Enano munya suntie anwanwasem Ejanom munya suntie anwanwasem Yenam agora so de beka anwanwasem Yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem Okonfo kesi anono Okonfo hine nono Okonfo hine anoche nono Ase nyame amesika jefiri sura bera Asante man Okonfo kesi anono Okonfo hine nono Okonfo hine anoche nono Ase nyame amesika jefiri sura bera Asante man Anoche Onana no de frewo aye Anoche ma hominisu aye Anoche Onana no de frewo aye Anoche ma hominisu aye Dentini ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonti ye no nsa na ye fa nyansapo Afọ ye mamu nyina akwa ba biem ye de mba nyansapo kasa mfonyini so yesane ne madwemba nyansapo mi se waje so saa ede amam ye real forisi obusu ne mu a enya asem ketekete kra asem fi champion bienu ne aduonu mienu no se wodi bibisi wani so sa wo be ya mesrew bosome nan mu ene ewreyi won hyase a ye ntentam na tu anamon yeguso a ye de anamon ntuo ne bo a ye hye mo se fi champion bienu ne aduonu mienu ye mfa ni agro no eno ana yeguso a ye subscribe share na like Neja waje nkyere efato fa mamai akasa bebuo na ene muntiemu ne afutuo no eno na yegusu yie yenkwai ne yenkof ma okofo poma akwaba asante nwoma yene no enkongodi enkomo oba panyi wadaroma yemo akwaba ebenya nsaposo eburu na umpomu te sei Onyankopɔ otumi yo ye da otwedi ampo na mpaebo ye da otwedi ampo ase ye toaso sese die ya kase ofana eye kasa bebuo no eno ne abiemu yi ti ye bekenkan obi pa na wonso abomoden wa cheche bia ti obi ka titi obi kire ha oduntufuo bi de yenwom o se titi obi kire ya reto ye titi ya chine ginade enso abu o mei se ne fata o manfui adwene ne ye be ya titi obi satama ne ekusku ye de yenwom ema yekototo ya enesa ne mani nyina abrewa eni hobiem obesusu senke wo se ye besa ade abesku man se ye saade ba na no na ye konfo anoche yi na mi wira fi na nke konfo anoche nyum bi wo ha na nke wo se yeto sa obetimi ato ama mene nke achikura nti ye wie be ya wo de beto aso ama mate ene na arefo ene agro no ebeso pa enumi ya metu ye mu a mo ko school a che kakra de mo be kai pa kan ne duru ho no mo a na school bia no bon se district no mensin ewo mu no mo de nwom ba kwa ba se nwum wei ene obi ansua ti obi a baba beto na obeto ne ye no na se wo na wodum tuoku no wo no edi kan ya eye bibi nwom asante nwom pa ene ye jai ne na akora akọ school no ko kan Asante kura pi kura sibuyi o don kutumi ka wanu mafu papa abro na ne anu wanu mafu yi ayi tonti ne tonti wo se ye no monsa no na ye fa adwene ebe we wo kire mu sei ene de amaye tonti ne tonti ye no monsa ne ye fa adwene kire se ena me kire wo se tonti eyi ni freni tonti so ye ba fine enti wo mu se ye nam ye koduru ba bi a wo mu ye namfo pa ye koduru ba bi a ho kire wo mu a na ni freni afa ba fine esi akonkon na wo kire na pa enti wo mu nyira da na wo mu ko bi twani abeso
na wo mo te ho atwitwa bia afi ni nsuye mu wo mo so ko na suwa da kwa no ya nsuye no se nsuye to a eyiri pa wo se nsuye bia enu amu ni eyi se nsuye to na yira ehu papa so wa hunu be pani a se de ni mu fa so oba no ano odin ti wo mo we hu se nsuye mu na no ne betwani no so asa asore se wo ko te fufuru bi aba na tontonte se tonte nsuye mu na ya nkwa ye ho be kire ye ni se nsuye twitwa kakra ti ye nko wa no wuti si kwa so ene da wumbi wo no mo nsuye ni nya 20 nyiri tontonte wasamo tonti si akonko na ye bitwa ye ni kufi nti betwani ni nsuye no to no odimirika wo ba ye oba no wo mu ni ho tontonte ni tonti wo mu ya fa ni nsuye ne to ya wono kura du woni nsuye na yi wontimi ntwa won kura wontimi ntwa na wo dwene nkofu mu to be duru si anos be me kwa koke wo okoye ni wo mu abafi nsi edi yehu se nsuye ne mu na agya ye ni yetibiem ena yedim bika nti ya ntwe wo kura ya de ba was tontonte ne tonti se mo no nsan nyina na mo fa adwene nyese mo no nsan no borokwa na adwene da ho nsan no wano mo adwene nsa nti woni pa bibi a wo beye bi so ode adwene to ho on se wo mu mienu yi nim se de wo hwe se de wo tibia mu siti a yese wo hwe asere wa koro hwe ne kase yeso no wanwene ni buru nti wo hwe wo tibia mu no abo obra wan hwe wo tibia mu no wa ama obra abranti bi no so wo kwa abonten ne papa se wo so de a wa kire no wo de wo kwa ya hwe wa wam hwe wachi wo hwe ne ki de no nti ase da se le ase wo mebi sabe na papa ta aka kire no si hwe wo ka kire se hwe wa wam a wo kwa abonten no wa kire ni ufi wo bushi ti se wo ko ye bibi a hwe wachi no aye se namfo ye kirikiri bi a hwe wachi hwe wa wam no tanse ufra ntomago a ye ni apripira goro ti wa hwe wachira na wo ko ye de obi ya asem beba na wo de adwam wini ifu bi a wo be yi wo bere wasem a wo ka ye futu obi wa wotu kwan afiri kuro yi mu akopi obi man so ho na wo so ko ye adwuma no odi sika be fie no obi abra bo a wono nso firi kuro yi mu akọ ye bi a wo bo a emua no won tena se nwene enu bi ene wo kobo enu nti e wo se wo kọ ye no wonkohwe obi de nemu modwene na fa adwene se ton ne tonte won mu kọ ya won mu nsa nyina no na wo mo e fa adwene a afei obetwani ne beto no ofie no na ene nwanwa nipa na ne te wona wo bo brabone no wo fa adwene no afei no mo nyina baba be pie kuruma wo mra no na niema wa yo saa betwa na wono no me bobre ya na ebia wono nso edi akire saa na omo de enu omo ye bibi wo fie sabi yesi oni freni se obeto boabo na ne nesi bi so nkura no na ne nesi bi so enti eno no mama yemfanya abura sa abewe ye betimi ede ama abo agyechede oso wonim na no ye nti wonama no so na daka nam ana eno nya besa abo agyechede oso wonim sani otienti oni abusia nti wonam no wo so na daka beebi obewie bia odana daka emu preko sanity so no aboa ne ho no nam nyina waboa no ho we ni nyina akoka ablabo ho ema nipa se nipa enu ni de eni kense hwene wote hwede ewufire fuani ntu nipa so aboa chede ni de sa na akoye onfa ne ntu obi so ntu bia so oso eni se de wote nti eja odana daka beebi obeduru obewie bia eno ano no osie no ho preko nya afi na ekoka kire ubi hwan na ekoka kire no no akota adaka no ayede ebe saa na emfa to ya bra wo ho so oti wona abo bra hwede ewufire ntini ese hwede ewuhwe asire no wo fi ho no wasore wan hwede ewufire na ade wani koto obi so
do ho kobu obi koye ho se ya anu a yeni ya anu a yemfre ya anu de bi wonsa besifo ti odwuntuni bi nyumbi ose abo sansan kroma oni na oni aja oni namriemu ose ba bi obeda mpo aya na enwa ya dina ma no ese oni dan woni krom na so adwuma yenti na ama na basa sansan krome meninamu mi ubebia nsieme amachi dede machi dede na to sa anwum no na se e wo se wonam a enipa ankasa no Bible kura ka wo se me mfe ho nto nipa so wo se wankasa bo wabrabo a wonfo ani nto nipa so san se enipa betini adi hwamo sifom ndina abo akyekede wo so no kura no nam no me ka mi ankasa me wofa oni me maame o wonu mienu pe me maame ene yekuma na maame si wonyini ene e ka kyense wo no no onya na wotwe mienu pe ena yese wono maame owuye ti se nipa baanu pe ena ye wo mo me wofa ka kire me maame pray se wonya sika anhwe ne yire ne ma ebi nso wono ye ne nua baba akopɛ no so mpo ebi akoso no wofa ase so enti otewo na ayese me wofa bi nti wodu ani ekoto no so na wo mo ho so na wonya ade ene PNDC law no abetwa saa ofa ho nti ofa ho nti menya adwuma owu amenya sika se ye odwuntufo bi nyum owu amenya koko nti menya adwuma owu amenya sika bebre menya adwuma ofa ho ene PNDC law na betwam saa ofa ase adedie ni eni hobiem timfo ani nto wofa bi a owo ni sika bi wofa bi a owo ne dan bi sebi mpanyini se ewo me ne ewo ye ense ente saa ti bi a wo maame kura no ofie nanso ne ma ye num enti sebi ego so maame ne kura ni ho no a osa wa abusia nti fie ni nye odea na emum de wa bro we de nie na wa to asase no wasidie eno de wutimi ka se eye media se eye media sa ni se tu bob we eye me ankasa media enye ye dia enti abrabo no sa na tie moma yenhwe na yentu yonfo na yenko yenim abrawa wose kwaachi ade efe ye diska ena edwo kwaachi ade efe ye diska ena eyo ebi mo se nkwancha ade efe enye nkwancha de ade ewo nkwancha nyina na efe ene akasa Nigeria fu ko ba yenko ba ya wo mu ba yi wo mu asa ye ho wonam kwa ho ahen enye fe na Abibirem no na gold yenim de ye eno anse gold wo ho na be ma bi ye fere no kwaache wonu odi ka bi sika dwumfo kese kane ese go smith wono no timi enna ne sika timi di bi ye nkawa ene de ma de gu komu ya sum ma de hyehye yensa nyina hemfo de ye ho na kwaache bia de yesu wini sika ade wani na ewe kwaache ade ye fe na ensu sika wo de beto kwaache ade efe sika na eto enti nam so ma kwaache na mira na de ade efe kwaache mira na kan ne bi ye bibia etimi ma no mira na de ne ade efe ti kwaache ade efe ye di sika ene eto ti se ye ti ho ye ade bia wo peso ye ma na ye fe bi ye di sika na ye ani enti ese wo mu abrabo ekoyi ye se de be ya o wiase a wotie no wo mfa wo ne ma anye basabasa na ade bia be ye no wo be ya ade a eni gie wo ho ana se efe mfa nwona topre fesika eni agoro ana nya akwadworo mubu ho nya akwadworo biri wo moja ani adwuma bi wo ho a na wo ye no kra edin pa so na wo bebiri wo moja ani ekuyafo yi timi ye na ne nsam yi asisi cheche mi ka se kane ya ne ye wo ekura ase sem se nyina sisi cheche sika enti na wo de pe daache enipa a wonwene daache bia wonye nipa ubu o wa ade wo fie kura
ade no wo ho no obetimi aya me bia beka ho no wasɛ de wo ho no kora wonwene daache so ayi obo so ayi be no fie japade wo be bi ko ware be ma ko fie japade no atam de akoma saa na be me bi so ensu timi yesa be me mpo de wo yesa ya ne be me mpo de wo ma wo ho no ba de wo tam de koma be me bi kura na wo kura no apam no akofo wo ba abofo nti wo ya ade a no amu ni anda ho ade bia e fi bi scan e ade bia e fi bi scan e ni nyesi tanko adwempa ene ye de ya ade pa ade bia pa adwempa ni subampa ene ye de ye o se awoko bi de nim adechie nanso otie onini ano oh se nkokɔ be ma na ebon abiri biade e be chia na akukɔ nini no abon akukɔ nini bon wi a afi na eche bete se ba ta no so ye korɔ na ne ma no sese akukɔ nini mo ne ya obutu hodi so what se be ma na bom ansana bida enka ya setenum sa na tie sa kola wusi ana oba wusi se bibia bibia sia ebusua no nyina wo ho no bibi sia ba akofo enye ensine bese bia me na mo bi woni aye woye akoda na wote se de ebe ne ampanimfu wusi ti bibi waye obi bone wa abonche kwaso me ko bone mpanimfu amane asumesi nana no de ko to ne mpanimfu ani ana obi kura susu kyerɛse wo fa ko to ne mpanimfu ani enso kebi a wono ano akwala no wo ho ana wo ba no wo ho a obetimi yeyi ne ho ano enso so anfa nkoto mpanimfu anu ne se bibi kura akodane a mpanimfu kura timi se agya abobsobo se adan na ye wo ho na se ye yakoda akora afom wo a titiri wo ba wakwa awade bibi sia busuafo na yeso de koto ye nim te se dien de so de koto ne mpanimfu ani mpanimfu na behwe ni ehun se bibi siesie awade ni begu kora mpanimfu ni ko na be fa so a ye de beka ama siesie aba eminti nya akola no titi ko ye bibi na se ye ni obi ko ye bibi so a nya akola na fitan ne ko ye de ko ne mpanimfu ani ansana bibi ni ye ya ene yetiwe ye wa ama mpanimfo wo nim de bi te se de bani a wontimi fiti preko na wo nye de wo pe nsa ena ye wo ye nhimfo so wo ho bibi si a wontimi fiti preko ansa wo hene no ho na no be bi okubu nko se na papa ye bofo nti wo ko hayo na wo ko bo ne kura na asase ne ni wira betimi akobo kura asa ntino bibi ayeye bia wo de yede somo ne no ameka se bibi ayebu emu aba ne dia ben ese we abrewa eno so kra betimi akwa ese oba warefo ne okunote onfiti prekope entu anamo be ma no eye etire nti anya hwe no unim nenso no de bisa be ma kra na agi adwenkyira ansa na waye se be ya onkoye oba akukoni enu nti ne yakasa asem no yese waye no ho oba akukoni yo se wa ntwani ama akukoni ni mumu amon ti so wo fie na ne mema ne wo ho kra se nye wukum kra na ne mema anu mema no wo fa no bi na se bi ba no oba wo fiti pre kwan wo oba akukoni no tenne ye busua we mo bebo no ma wo sika che obi a wo busua no ti asem si a abusua panyin wo ho nanso ebuo pa de na mse wo sika ni nti no wo sika kora abre ho ase na de bisa abusua panyin no na abusua panyin ntra adwen de bia won so fa sika no support enya sa nti ne mpanimfo se wo ba to tua etwere be ma dem abrewa yese fef samampom so akoduru woni wu a wo busua asa abrewa se yebe nani ye kyerɛ sɛ ni samampom so akoduru woni wu a obusua sa samampom so akoduru ya so a nipa ndana akoduru ho so o maame ne wi ye ne ye de ko ya
ebusuanum nya ade ye nyana na ye be frɛ ho kwabna kwabo abo adwun bi wo so ba ta bi ye nim ne ba ne sɛ nkodaa yɛ du eni yɛhyia de bibi wo ba tea mu a wote sɛ yɛ wo ba ebra wo maame bi wu no kyerɛ sɛ wo no wo fansa te sɛ dien kyerɛ sɛ wo koraa no maame nua koraa wo ho no wo yɛ de ebe ne ama wo nua no ba no a wo wi agya no na enye ne fɛ wo bɛ yɛ ne dien enye ne fɛ bi koraa maame to no wo nyi no hu wo bɛ yɛ ne sɛ te sɛ de ebe ne a enye ne fɛ da nti samampo mu so akoduro no ase no ebere be so amaame akoduru samampo mu pɛ na ebusua no obi an ne ba fa adwene won ne me fa adwene a won fi we ne bakɔ nanso no maame bɛ na ɛkɔ ese wabusua na sa amoa wo ho na ate baabi nti de ese ewisi ade wo keto ankora de oda ho abɛhwɛ wote ho abi abama so kora no amu no ho ato no wada wo bi nhwehwɛ no ebi wo maame so bɛda wo hwɛ ne ma no wo maaya obɛba abɛhwehwɛ ekom de obɛma obibie di tie se ekom de agyanka yɛ so yɛ ade yɛ asa no so no wanyare yi tua no ntua no na ne ho ma no na ntisa nti na odwuntufo yɛ nyumo se eni yɛ ntonka metobi ɛyɛ nyom krobi ni yɛ nto nka metobi ni na ni ho a ɛya wonnyini sɛ de ebe ne akora ade bi wo ade be kae no nti na ya wo kae wo maame wo ya me kae no pa ya me kae no se to da na me ye bibi se kura ne ye bo ma ba so am ka maame ti ase anka de no be ye kese na di ubi kenko no nso be si agege ho ese ni hu hia se ne de wo mpo nyina kodui na wo kae wo nana wo maame abro ai beto aso na aha mpese wo ka asem bi de wo nyina kodui mpo no wo kae wo maame na ne babunu bi finhia du no aduasa ose sofo bi se wo maame ye beefo o maame na eye no nti ene one o maame nka ka bibi kakra fafa sa nipa wo maame ne nto aso the American say they say the medri they didn't fear the son back and so eto da mitime mi fie ha tutu mania na me wera ho he say me wo maame ya na me ta akra de tu me mafo say mo nhwe mi o say me obi na wo mi na mu busa say me maame wo we me papa wo we saa na biribi beso na me ni ho nti na yi a me wo hoi obi anye ne nsapan mu nsuo na da bi wa ntena da bi amfa wo nsa anhye wo da mi fem ini na pa na me maame te ase ne si ye ni bibi o se hwe eni te ase ne adammo eda me wi na mo bi ho eni te ase ne adambo so maame te ase wo ne ye wo te se bodam ni kura ene ba ne de ne nana de papa te ase anomanua ono no ne me di agro anomanua ne de oni ne dadu akoro anomanua ne de oni ne dadu akoro yo di ene ba maame ne be wo a wo boni dua aboni dua no no ato ne kosua mienu wo hwane wo mu dua no mu anu mu da ti ne nua no ono ne dadu akoro mu ana nwom no moto se de me to se ni fedi ya ti ase o ene ba ne de ne papa ti ase anomani nua ono no ne dadu akoro sa na tie yo abro ato aso e ti no baby a menyene duri eto da me te ha ti mi hwe mi si a na me wura ho ana obi ti mi ya ade bi a itimi ye me ya pa kama me maame wo ho a ka asemu me ne be fa ho adwene ona nkimi susuma asem a kire kwa bonten ki susuma asem nkire bi enne de ya ne asofu yi a ya be asofu yi a ya be na nkenya me somo kura enye me pe me ho anyam
Se nyame no ahyira wo a no wahyira wo na nne tete adifo yi a na wo mu wa Bible mu Yeremia mo ne Isaiah no mo ne ade wan na pirikobo obi bayi de Nyankopɔn aka se eba ene ne wo mu ka enso nei odifo bi ani ho bi onyame difo biara eni ho bi ise adifo na adwuma no aso eno ne ma wo trust me wo se enkom hye bitwem kasa hodo bi gu sa kasa hodo ne enkom hye no ne abemu ya obi timitana ba bia no wonya ne ton a ode be nante wo ba de wonya duru sa adifo enim ya ye se ye cancel wusi hwa wonim so wo ba anye dwadi a na awade na awo ntini ememi ensen obebo modena kekansi wanim afi obehunu de wabo otiri nkopa an awo yi o wo maame ene yi wa wode wa ka bibi saade a kire wo maame na emem nya awade wo maame na emem dwadi enyi no afa wo maame tirimka bibi ne se bi kura ne bibi hia so ye maame unsi no sofo se wonye sofo se woye beifo sofo se wono na eye wo nti watwe matwe de mani a wasi so kire se me kura me tu maame te wa anka mete enso bi ano wote wono ni mani nso ni mani nso ni no hu fa so wo so nanka wo so pa be hu se na nkwase gu a ene ehunu ne ka na nkwase gu a ene ehunu ne ka ni titru ye nuan ma mo wa aburuchire no yesra mo minim maame bi a wakotena aburuchire 40 good years na ono ne maame a owo no eye sabi onifrani ete Ghana hanom ete wo mabusu afi a ebubuo aguomu ose ne maame ne ye baifo esanse wa anwunti no maame no finsi aduane ne okotena aburuchire no wonkasa na no da na pie ba akokora se nso a mesi ama no eno ono amu no nso akotena aburuchire 40 years no wantimi amoto kota plot kora enne ye no onyakura yi mu a wobeba nanso ne ba ye den e de amanza se oba afa hen woko ene woko akotena mamu ntietie sa asofo no ena aba Ghana o maame bekun o maame hu anim a obeye osei o maame na ema wo bra wa aburuchire wunya adwuma nye wo ya na yi wadi ni ade no ne nto maame ntwe na da bia me ka se eni wo ba asase so a wanya ohwe kura no sa 9 solid months na wo da no ne yam na num nufuo bosumi mienu pempo a eno kura ye ade ma wo se ye so ye maame mu e wo soro na ye ntete wo mase ne ye ma sofo sebe wo hahwe apa bia no entete ye ne yabusua entem enti ene na chese eno no nti ma ye ntuamfo na ye ndrese ne be ya ye ne maame no ma ye aka no ye be sa aka wo ma bate ye ho ye nko ne nko pachew na eni ye nto kenne obi wo sika ko de be kwa akotobi abrewa ye be ko wo se ye bobi ai konfa no che dwum no fa mi ntuapo yesi enano munya suntie anwanwasem ejano munya suntie anwanwasem yenam agora so de beka anwanwasem yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem okonfo kesi enono okonfo hine nono okonfo hine anoche nono ase nyame amesika jafire sura bera Asante man okonfo kesi enono okonfo hine nono okonfo hine anoche nono ase nyame amesika jafire sura bera Asante man anoche onana no de frewo ai anoche ma hominisu ai anoche onana no de frewo ai anoche ma hominisu ai yo
wei eye Abibirem wei eye Asante nyom wei eye Asante nyom wei eye Ghana nyom na wei wugina baabia na obie wano na oto a yehu baabia wofiri na oba yehu wunti kura wofiri so ene mantam a wotie ewe ahwefo yemfa wei emfansia na emuafutuo ni titiriu yemfa nto yetim na bebuo no nso no emanwura yekasem na ema yekasa enyetwam nyansapo yeguso yesane ne badwemba subscribe share na like na ji wadwen kire fato efama midin ene ebusu pani owusu diomi Titi wobika titi wobichire Tete anansesem menu mienu nyina anim se enei yehwehwa yenhu se adwumadie yi yafaso ye ho se ye bekire enchirima amamre ene amane yes sasso wow Kwakua nansi ene kware na yire asoya tawoje wase na ya akora aboni abenye panyimbo ne wiase ayewe no wodo tema ene enida ho watwente kuma afiri ho se de kwakua nansi dibitiri nyina ewura wuyi meni wona wonim de wonim amamre no te amane ase ye beji nkonya ni ato anansesem no ye hwiye a afutu a esene fata no wafa na ade abo obura eno ntini chia me nana ajo abajo abra me de tete anansesem ebro medawase